Ichia obi biara ewo ye na Agyenkwapa Messiah no edimu. Ewo ne do ne dom enne humobra owo ema me no mie no se enenso aka ye ho na yeda so eti enkwamu. Arafo no mo ye na Agyenkwapa no ne do enne humobro nti ena me no mie no yenwie sa. But enchena yenjefo no eba meeting a ekoso ewo UK eguso na eye pa ewiasefo nyina wiase mpanimfo ne nyamesumu akandifo no osumu akandifo nyina se ye ka ye ho abomu na ya gye wiase wei asi honomo se ye betumi ama asomdwie abasa ewiase wei mu na rehosam ewo mu ne se ye maintain boni ebinim te se homosexual ye maintain niam bi te se sex education idea rural school mu ehu yie pa obonsam anamo tu ye twato se wo ka wiase nyina bomu sene Nebukadnezar eye no won se wunya bre na se wo kai Daniel chapter 3 no Nebukadnezar bomodin boboa wiase nipa nyina ano o se oboboa aman sudifo chese ni bre no su nipa dom nyina wasisi won ahemfo ne ade a omwo wa aman ahodo ne nkura ahodo so nyina ahemfo afei ye wo bibinum ti se lawyers ni ade nyina oboboa wo nyina no se omo emekoto ni honi a wode asi hono na haina Daniel Shadrach Meshach Abednego esi wona dwuni pi se ye nkoto ohoni no me pese ye ka ye ho se enipa edi ye nhihye ye besi hono mo ye de bibia ye friend se secretary na ebesi ho ayi bible ato nchen eyare ho sempa se nipa aye nhihye ye na ya twere se no na ye mfa emu ewiase ye mfa ye niso ye diso atoyira ncham eja ehihye ensu ya ebu fa wiase volcano a etene fa wiase ye ni nyina bejai nyame ba Kristo Yesu ama mu ada ho no am yate ase se bra boni ekoso wo wiase ye no enipa nkora wa bra bomu bra boni ekoso bebrebe no hwe hunu se eniema etimi sei Yesu ama mu ada ho no se ne maye ne bedu asa ne ma we nyina bekoso enti ye Kristofo de na ye ayemo mpaye ye da wase ye hene ye ndimafo ye wani manenso wajiwa ko ase wo fa no so na ye nyina ya che wasem enti na mitumi ne matiefo nyina hye wonsa ka ye ho na wasem entimi nta ye mu ye entimi mfa wasem mo brese ne fata ye hunu ya na mo tutuo wo wiase wese mu na ye mfa ye hu nyina ma no kware mu ye ya bonyefo fa ye bone ne amfumso nyina echa ye tumi ni ahodin rua baby biara obi biara wo ho hawo ne amane biara eda obi biara so a wo tie wasem no mane nya ni daso ne fa obi biara bone che no Jesus Christ ye na Agyenkwapa wodin mu amen me pesa me kai wo se wiase we ekọ na wieye enu nti wo a wo se wo de wo ho ama Kristo se wo kwa asore no hwe wo nyamesom yi enu nti ne asembisa me pesa me no mienu yebusa ye ho se who is a Christian why any wo Kristo ni ne wo ye wiase we mu ene ye hu a Kristofo ena ye hu wiasefo ya fra ya kabom because wiasefo sorry say yes chese won e kwa asore ne won enkwa asore ye hu difference e wo ntem wona ebo Kristo di ne won emo Kristo di ye hu difference e da ntem akonfo ene adifo ye hu difference e da ntem won se ene se wo kọ wiase a ye beka ne se kai Kristofo won e kwa asore doso pa nenso ko banki ko hwe won e kwa asore doso na ya adwuma ho ko baby ti se aban mu ko hwe nenso krono ebu ewo bank krono ebu ewo aban mu ensisie enipakum eniema bone nko na ekoso ene na hwan ni wo Kristo ni ede hwan ni wo Kristo ni won se ya gi ye ho tum kase ya Kristofo but Amos chapter 3 verse 3 catch ye say obi ntumi ne obi nante kire se nipa bienu ntumi nante wa bra wo madwene enkope ma ne yie enti mimi ntumi ne Kristo nante me ntumi nkasa me ye Kristo ni wa bra me ne Kristo adwene enyepe me ne Kristo nsusu ye nyepe da bi entumi masa ma ne yie enti se me kasa me ye Kristo ni dia e wo se madwene
me nsusuye me biara ene Kristo ye den ekope yade e wose ye adwuma saa enti na no wo ka se enye wona se awurade na beko wosoro na emu wona ye agya no apede no wona beko wosoro. Matthew chapter 7 verse 21. Enti obi biara o kase wo ye Kristo ni chise wo ye de Kristo pe. Kwan ni o Kristo ni. 1 John chapter 2 verse 6 no kira yen se obi a wo se wonimu no e wo se wonante sania wono so nante pepepepe. Se obi kase wonim Kristo a se obi kase wo ye Kristo ni a e wo se wonante sania Kristo nante ye pepepe. Enunti na Philippians chapter 2 verse 5 wo se e wo se ye ma adwene wo Kristo mu no bi ye den etena ye mu e Kristo fuo e wo se ye nya Kristo adwene ni bie na wo dwene nipa ho na wo do na wo tema ema obi biara enti me no mi no se ye se ye Kristo fuo dia ho e ye no kura se obi ba Kristo mu a wo se obe ya abode foforo Yesu Kristo e kan wo John chapter 1 verse 1 no dodo a woje no wo ma won tumi se wo meye ne ma enti se ye be ye ne ba na dwene ne bi eba ye mu ye nante sania wono nso nante ye ana na Peter e kan no o se first Peter say Yesu ehuna mane ama ye gya ye hweso se ye ni nanamo achi e Kristofo ni Kristo anamo achi o se Kristo anamo achi a ye die no enye die ne na mu se entokwa da bi manso twen sikani bre yen kan no kura nkyere wo nyame ma da bi o hwe Yesu Kristo gina papa nanim ka kyere ne se me se koton de wo ma hiafo de bedi machi Yesu gina Yudafo mpanimfo Farisifo asofo mpanimfo nanim e ka kyere won se enhuruti ama kyere se wo mo ye de enye adeboni a wo ye Yesu ka kyere wo enne me no me ye no ye mpese ye ka no kure enam sikanti enam de ebedie yensu yesi ye Kristofo enunti na 2 Peter no 2 Corinthians chapter 13 verse 3 no wose so wo hwe se wo gidie no mu a me nua ba ma enne me no me no ye di nkomo so wo hwe ne busa wo hwe se wo gidie no mu ana wo ye Kristo ni ampa ana me ye Kristo ni ampa ana ye Kristofo ampa ana enka ye nya de yi ani se ye Kristofo ampa won se na Job ka Job 31 verses no Job say me we mi ho hwa wo we wo ho hwa wo de ho sin sania mu na wo we wo ho hwa wo twe pa se wo ye Kristo ni se wan kasa wo tena se na wo sese na wo hwe Kristo ni abrabo a wo funu se wo ye Kristo ni ampa na Jesus say John chapter 5 verse 39 no mo hwehwa atwere se mu no mu firi se mo susu se wo dan kwa wo mu na no nso na di me ho adanse sa wo pesa wo samia wo pesa wo ye Kristo ni amapa sua atwere se mu hwehwa atwere se mu no mu fa nsem wo mu ye adwuma sua ne fa nsem wo mu ye adwuma ani sa na Yesu Kristo kan e wa di sameti baako nchichemu miensa no Yesu amamu ada ho no kire yen se enhyira ne de wokenka de wotie na wodi awurade asem de watie no ebo bra wodi ye adwuma sa nipa no betima ye Kristo ni ani ye kwa asori ye se ye Kristofo mama ye hwe de ye bi wa ha o who is a Christian why ni Kristo ni won se we kire wa ba ye hunu se o Kristo ni amapa no wo ye se ne Kristo ye bodi na chi amapa enti ye hwe de wotumi ye manu tra ade nyina e manu buro so e chane de ye sere ade de yesusuo se de ne tumi a ye adwuma te na Kristo Yesu wono na wotumi ye adwuma wo ye mu dane ye ma ye be ye Kristo fo amapa na ansa na no chese ye de ye ho ama no kware mu tumi mieru na di ye adwuma wa ha Yesu Kristo wo ka kire ye e wo Matthew chapter 6 verse 24 yentimi nso awura no mu yenu mane ye se wo ye Kristo ni wo di Kristo achi wo som Kristo ana wo som bonsam won tumi finfi bia ni honomo da bi enunti na won se Romans chapter 6 verse 16 no de ye de homa no se nkoa wotie no sa nipa no ara na nkoa ne ye enti si ye kwa asore ne ye bo adwaman a ye bone nkoa ye bo kro no a ye kro no nkoa ye be hye ye nya nkwa gye ma ne ye ye kwa asore
bɔne mfomso a prepridie ni saa enema bɔne su bɔne weda so wo yemu a ye behye saa na Yesu Kristo aka no ani wa me yete ase ahunu se wo gya no wasiesia ma bonsam ene bɔne enti se me ye bɔne a me nya Kristo ni dabi hwan wo Kristo ni ende when we say Isaiah chapter 40 no 29 to 31 no wachera yen say ono na omade wa bre etumi na omade oni tu home enya ahoden emerante bre no wohwehwe ase ani opaba na nkwankwan so hwehwe ase na wonna wotwe na Awurade ne nya ahoden foforo wode ntaban furu sa akode wotu mirika na wo mbre onante na won paba kire se wonne twe Awurade no won ye Kristofo nya ntoboase no na won pepere won ho se mitutu Amerika akogye sikaduro ni ade no won kogye duro se wode ya asori won kogye duro se wode petumi dabi nyamema a Kristofo ama patwe Awurade a Kristofo ama panya botra ma Kristo ani who is a Christian why ni Kristo ni ne ene ya peti wo wiase ye niam ensem fata ya bra bo hwede ye wo mu suban ye yetimu e wo Kristo sumu ye kwa asori an ye se ye Kristofo hwe sa wo hwe Acts chapter 11 no verse 26 no wo se na wo hunu no wo de won ba afim hyiamu na wo se Antiochia no beto won di se Kristofo na wo mabra bo se na won nante won kasa won ne ye ese Kristo na Kristo de frɛ won sɛ mo yɛ Kristofo dabi na moment Antiochia fo hwɛ won subai won abrabɔ won ne ye no wo se wenim sɛ Kristo na ntɔkwa ni won mu na mansotwi ni won mu nya pesame nkumnya ni won mu na nya atwum ni won mu na adwomamo ni won mu na krono ni won mu na nsankeka ni won mu na adutuo ni won mu na basabasa ni won mu na won kan no korɛ won na da nipa sani ene yenye da manfo di pesika no na wo de ne wo nte sa dabi o wo na da sani ene yenye akandifo ye da nyamema agisika yenka no kora nkyere wo mo no nyameba se wanka no kora wo nye Kristo ni wo betimi edi dwuma pepepe wo se onpadnable se ne kyere yen se hwe nyame won konkro betimi afiri wo so na wo ti asori mu se wo ye leader se wo ye pastor se wo ye asori pani se wo ye bishop se wo ye prophet se wo ye dien na wo ti asori mu kai Bible kwa asori eto correction ye bibiara nanso na wo nye Kristo ni ye nya sa na ti o se wo ba ya me ba be gidi ya me ba ruru asori dem am se ye Kristo ni me ba ya me kura Bible am se ye Kristo ni debi o hwe baby asuafo ne firiye ene baby omkoduru ya yetimi fra on se Kristofo but no mabrabo ne se Kristo o mabrabo ne Yesu ko pepepepe na wo mudi Yesu anam wo chi pepepe ene me ne umyedu yentimi nka no kora wo Kristo so mu me ne umyedu nkontompo na wo yemu me ne umyedu atoronko an yedie me ne umyedu yempese yede Kristo asembe ma nyame ma nkontompo atoro me kan no kora wona tete asori no kra de kyesa asori bebrebe no saa ne yeka me ka no kra masori begu me ka no kra asori begu minya correction minya boy saa hwan ne wo Kristo ni ne hwan ene wo Kristo ni yema adwena wo Kristo tirimu no wo se yentena ye mu bi yenso ye ho hwe e yade ehia pa yie pa ani misua Bible nti saa ne yeka no ye kura Bible Mako Bible school, Mako Bible school, 3 months, 6 months, Mako Bible school, me a doctor, professor, oh, me a bishop. Just a body need that so say, Yako Bible school, Yabo degrees are hodwo, Yako universities are hodwo, enti ya Christopher. Sam ya canon, I no correct. Waka was some more to listen when someone said in the demon what dance here. And to Kai Bible, Annie, Netia some ye, bon some catch the years to say. When we say bon Sam ko to Sam 91. Actually yes. Ani e wo Matthew chapter 4 verse 7 coming. Was saying say when we Nyankopon ba no a to wo firi soro ha mo na hwefom na wa tore say wunti obehye na bofo mo be so mu. Wa kan wo Psalm 91 verse 11 and 12. Na wa hye na bofo mo so won so mu na wona yampembo. Enti bon Sam nim Bible no firi Genesis to Revelation. Enti sa wo wonim Genesis to Revelation chese wonim Bible no nyina
wotimi kyerɛkyerɛ ni nyina ɛno nkyerɛ sɛ woyɛ Kristo ni bonsam so nim Bible no Yesu yi na no ka kyerɛ no verse 7 no wɔsɛ Yesu ka kyerɛ ne sɛ watwerɛ sɛ ɛnsɔ Awurade Onyankopɔn hwɛ Yesu Kristo nso kɔɔtu yi Deuteronomy chapter 6 verse 16 sɛ ɛnsɔ Awurade Onyankopɔn hwɛ Yesu nim Bible mu wɔn na yɛ wɔno ne asɛm no bonsam so nim Bible mu enti wo kwa asɔre na nim Bible mu nkyerɛ sɛ woyɛ Kristo ni hyɛ no nso yɛ paa wo fi sɛ yɛde hyehye yɛ ho minim Bible mu paa enti me Kristo ni dabi bitimi preach paa enti me dabi me kwa asɔre yes me kwa asɔre enti me Kristo ni yes I make me kwa asɔre enti me Kristo ni no kure Yesu Kristo wonam David so kan Psalm 84 verse 4 no enhyira ne wona wɔte wo asɔre fie enhyira ne wona wɔte wo fie ɔbɛkɔ so ayi wayɛ daa waka no wɔ Hebrews chapter 10 verse 25 Mumma ye nya ye mu nhyiamudie da se ne binum nya nyoye no. Chapter 3 verse 30 wose ye hyiamu. Enti nhyiamudie ye good. Enti wo ye Kristo ni kwa hyiamu. Kwa sorry, da bia ye hyiamu ne sua Awurade asem no. Ko honum ko hyiamu bi ne sua Awurade asem. Eye good pa. Nhyiamu ye kwa sorry ye ko hyiamu eye kama pa. Na tie edisameti eti mienu nkyemu nkron no. Wose minimu wa ho hia ene wo hia. Nanso woyɛ wɔdefoɔ ɛne wɔn a wɔse wɔyɛ wɔdefoɔ na wɔnyɛ wɔse wɔyɛ Yudafoɔ na wɔnyɛ na mmom wɔyɛ Satan hyia dan mu abususɛm yɛ wɔ asɔre dan bebree wɔ wiase na ɛyɛ Satan hyia dan mu bosom wɔ hɔ bosom ɛhyɛ hɔ wura asɔre dan mu hɔ no yɛ tutu fam hɔ no ɛne yɛde bosom bi ahyɛ hɔ yɛde ɔkra tuntum ahyɛ hɔ yɛde aboa bi ahyɛ hɔ abusua bosom bi efie ne bosom bi ɛne wɔde aba bɛhyi hɔ no wɔde ɛyɛ na sɔre enti hɔ yɛ Satan hyia dan mu ane asɔre ne bebree saa neti o yɛ twa nkokɔ wɔ hɔ yɛ makosua kwankyerɛ wɔ hɔ nkokɔ ne nneɛma bi ne bebree yɛ twa nyina wɔ hɔ no kyerɛ sɛ mepɛ sɛ meka sɛ yɛyɛ nneɛma bi a wowura hɔ no wonu sɛ ɛyɛ abosomfie kyerɛ sɛ ɔno ankasa kora no obi da ne kae to ɔno ankasa obi wɔ ne fie a ɛdan ketewa bi a ne yere nkɔm wɔse yɛwɔ Satan hyia dan ane enti no mepɛ sɛ yɛ nyinaa yɛtwe adwene susu no yɛhunu sɛ yɛwɔ asɔre dan bebrebe wɔ hɔ no a Satan nyɛ sɛ asɔre dan na wokɔwuram na kyerɛ sɛ woyɛ Kristoni dabi wo ko magazine bebrebe no enkyerɛ sɛ wo kwaye ka wo bɛyɛ ka na so benya dabi nyame ba enti no hwɛ hunu sɛ wɔse yɛ wɔ asɔre dan bebree wɔ hɔ no mu a hyia dan bebree wɔ hɔ no mu na ɛyɛ Satan hyia dan hwɛ ni ye pa na sɛ me yɛ ɔsomafoɔ na sɛ me yɛ apostle na sɛ me yɛ bishop na sɛ me yɛ pastor na sɛ me yɛ Awurade adwuma enti me yes me Kristoni Paul kan asɛm bi sɛ 2 Corinthians chapter 11 no verse 13 coming no wɔse asomafo atorofo adwumayɛfo na adaafoɔ a wɔdane wɔn ho ɛyɛ sɛ Kristo asomafo na ɛnyɛ nwanwa efiri sɛ Satan no ara dane ne ho sɛ hanbɔfoɔ enti sɛ na asomafo enso dane wɔn ho yɛ sɛ tenene asomafo a ɛnya ade kɛseɛ biara na ɛbɛwie wɔn sɛdeɛ wɔn nnwuma teɛ ɛne bebree atete asɔre ɛnam sika na mojapadeɛ yes obetumi akasa tumi ayɛ bibia but Bible ka kyerɛ wo sɛ yɛwɔ asomafo atorofoɔ nɛ yɛwɔ adwumayɛfo atorofoɔ nɛ yɛwɔ adwumayɛfo na adaafoɔ nɛ yɛwɔ Kristofoɔ atorofoɔ nso ɛnɛ who is a Christian we are sumani we obi a wo preachie we obi a wo ka Awurade asɛm we obi a wo yɛ Awurade adwuma na mebusa wo sɛ wo yɛ adwumayɛni troni ana wo sɛ wontumi nka no kora nkyerɛ wasafo mba wo sɛ wontumi nka no kora nkyerɛ wankasa wo mba wahunu enti no yɛyɛ atorofo ne yɛgugu Kristo so mu nɛ ɛne yɛsɛ yɛyɛ Awurade adwuma sika na hia yɛyɛ japade na hia yɛnka no kora nkyerɛ wɔ Nyame ma sɛ bɔne no ɛnyɛ deɛ woyɛ no ɛnyɛ gyanyɛ saa wo bɛhye ɔnka saa nkyerɛ no Nyame ba wɔn sɛ woyɛ somani turoni nti no hwɛ wo fie sɛ ne yɛteɛ Paul se sɛ wobi nhwɛ ne fie ya bɛyɛ dan watimi ahwɛ wɔ Nyame asafo so wɔbɛtumi ahwɛ wɔ Nyame ma so ana Woti wonu mu no o ma e ma ne mema konyenyem ne ya fada wuta ko boma ko pepe kunu no o mu kunu no ne yade
wo ho ne ya base wo ba be ma ne amanfo akonye die na wo ye wo nsa wo ye troni wo nsa ma wo ka sese wo ntumi mfa asam no nya adwuma wa sha ma wo manyina tete apansam se ne Jeremia kan ye no Jeremia say mahwefo no ye moa sana Jeremia kan ye chapter 10 verse 21 wase mahwefo no ye moa ene wo mama menwa ina na ba heti chese wo ya atrofo sika no wo pe wo ya atrofo wo post chese suku ya wakode wo ne chese wase makọ 3 months 6 months mabeye ne din we da won so eye ma wre ho se din da won so na wo bokro no bo adwaman wo ye ne mensem fata na wase me evangelist wase me prophet wase me pastor wase me bishop wase me apostle eye ma wre ho ye pa wase won ye adwuma e fatrofo nyame ba enu nti na First John kase wo mu ba no na wo de behu sane wonte wo ma ba no suban na wo mu no wo se asori dem ho no nkura chese ne ene ye preaching nyina yensan ka nyina aye sika nkoa mo fa sika mara enhyehyɛ ya ye beye ama ye nya sika no nkoa na ewo ye dwene ho eno nkoa na ye dwene ho enti wo se ye wa asomafo atrofo ye wa adwumayefo atrofo ye wa adwumayefo nso na adafo ene wo se wo ye wo se han bofo wo be ye wo se han bofo enti se wo se wo ye se han bofo ene wo ma betena ho wo dress kama wo ye bibia kama na no de wo dada wo nka no kura nkyerɛ wo ma hu boni na wo ye no wo dada no wo hye wo nkuran no wo kan samtro dabi o enenye no ene e wo se wo ma nyame ma hu boni no ne hu ye ene sanya boni ne tia nkasa no wo dwane firi ho meni aba ma woni dana wo dada ofise wono akrokro no okrokro wo o ebeye ene wo hye wo nkuran o ebeye da bey wo ba bi na kwa wo se beye die na beye wo tie dwoma mom no wo ka kire wo dada ofise wo mani sika wo tana de nti wo tie dwoma mom wo te krono mu wo kunu wo mpra wo yere wo mpra se wo diewu wo ye niam ensafata wo num dot wo ton we wo ye niam boni kika nipa ho nsam kika nipa tribomu wo tana de nti no on kan okro nkyerɛw me ne gyae na kyade no gyade kyi die twon firi na kyi on so asane de sika saa wa chenade saa wo ye dada no wo dada wo de wo bekɔ akɔhwe wo gyam o ma ho nya nkwaje o obɛsɛ wo de wo ebɛkɔ akɔtɔ wo gyam ane eyade ehu pa eriti Bible di ho adanse a kyerɛ yɛn sɛ ye wa adwumayefo atrofo de won ka no kura nkyerɛ wo no won ka no kura nkyerɛ wo da so twempra na wanne wo mie no di hwɛ de wo ye wa Kristo sum mu ne wo yi sikanti wo si yɛn ka wanim ye mo wo kyam so obi a wo ka no kura nso a wo san tai no wo nya Kristo ni o da bi enye post nya body ne ye de kɔ heaven enya asori ne dam so se me kɔ asori na me de kɔ heaven da bi o enti enye wadwuma wo ye se wo ye somafo enti wo ye Kristo ni da bi wo se ye wa hunfi pia a wo gu Kristo sum wo gu asori dem ani wo hwe Mark chapter 1 no verse 23 no wo se na ebre kro no ara Yesu Kristo wura asori dem wo se na nipa bi wo ho e wo nhia dan no mu wo sorry dem ho no mo wo hia dem ho no a wo hunfi na wo tie mu se eden na ye ne wo Yesu Nazareni e wo hwo wo ba se wo de bese ye minimu wo nipa eko a wo ye onyankopon hotini no ba minimu pa se wo ye onyame hotini no asori dem mu no na hunfi ne te ho no mo wo te asori dem ho wo ye dikon wo ye makuo ni o preach wo ho wo to dwom what two places nenso na wonnim se Yesu honhom no ngura hoda honhom konkron ngura asori dem hoda enti bra Yesu wura enti so wo kwa asori bi mu ne yetan wo ka no kuro yetan wa to aso ka no kuro bomba ye hwehwe Kristo honhom konkron na won lead won ka wo ho Yesu wura horom no wo se minimu pa wo ba ha be de minimu wo se wo ye onyankopon wo ye onyameti asefo no wo ni Messiah no enti asori danim hono no awokɔ no enkyerɛ sɛ wo ye Kristo ni fi sa ho bɔne bebregu hono abaifo gugu hono mo
Akromfo gugu hono mo, edwamanfo gugu hono mo. Meni aba ma. Wo ye dean wo ti asori dem hono no. Wo ye dwamanfo anasa wo ye dean. Wo da so bokro no bo dwaman no asori dem ho. Wo nyai. Wo tenamu saa. Wo no se Yesu ba ba be hwe. Ana ye nka nkyere wo ntira. Wo se tumi bia nya adwuma wo. Entimi bonsam hwe adwamanmo ne baye honhom da so tie mu saa. Enka de na nyame ma yehia mu a wo mu didi anu wo mu suro. Ye di obi aduane ye suro adentira. Awa ya suro wo ya adentira. Fi se ye nim se bayifu ote ho. Na kire se tumi biara enya adwuma wa asore dem ho. Sa wo ye bayifu a hwe ni ye. Enti asore na wo kono nkire se wo ye Kristo ni. Abayifu hunfi no mu asore dem ho. Asam ne ba na o magye amene. De wo tumi ni ba ho no nso abonso o mbe ya apamo no. Ani me pesa me kai wo se asori ya wo kono nkire sa asa wo yayi sachira wadwen wo subi wo mu wo betimi di atena sori dem mo sa kopim se Yesu beba ani beifo we no ti asori dem mo sa Yesu de ko dura ho hu no enti wo betimi anya ba beifo wo mu se wo ya kromfo wo mu se ya beifo ya da so titi asori dem wo mu se ya kun nipa ya da so titi asori dem wo mu se ya yiguo so ya da so titi asori dem wo mu se ye bokro no ya da so titi asori dem wo mu se ye nka no kura so ya da so titi asori dem wo e de ye nsase ye bu se ye Kristofo he said, Yetimi Garia nopa, Memeneda, Quasiada, Nia Quasari, Nia Conieba, if Yara Nia Concremodemo, Nia Conieba, Nia Kind Bible, Nia Tojum, Yania, Yabibia, Yet preach, Debio. Show up a bonnie, necessary Subai, what? Anne, we will be out Jesu dipa. Miji Yesu di, and Yesu Yaka. When I'm part of Hebrews chapter 11, no, verse 1 go, you know. Gideon yadia yakese pa verse se na Gideon mo obi ntimi nsani na yesade oba Nyankopon nkyere se ogidi se wo ho na wo ye obi a wo hwe na kira kwa katuafo no kura but James chapter 2 verse 19 kira me se wo gidi se wo Nyankopon wo ho wo ye ne ye pa ahomoni nso gidi na wo de wo ti nyame din pa wo ho pupuse ya tetewe enti no gi a wo gidi no nkyere se wo ye Kristo ni da bi homoni nso gi Yesu di baifo gi Yesu di busa baifo bi a ogina ho nkyere no wo Yesu di pa wo hu na wo duro no wo dwane enti gia wo Yesu di no wo da so te bone mu no nkire se fa si ye kan sa o me Kristo ni o me gidi pa ye bompa ye pa tietia mu enso efiri ho ma ne ye de enye ni ye keka nipa ho nsem na Yesu bam bone wo ye da so titimu nyame ba Yesu ba o oba obefa Kristofo amapa won na wo kai no ne nante wo mo ni no eye de just wo di na chi no kware mu ane when we say Mark chapter 5 now. Mark chapter 5 verse 1 to 10. Ebra wo du pu na ja ho no awura no wose no honhomoni 6,000 na wonu mo. Ohun no wose wo ba hasa wo be ya medan ni. Honhomoni suro Yesu. Honhomoni nim no. Wo hwe krono wo mu a wo honhomoni, adwama wo mu wo honhomoni, ensankeka wo mu wo honhomoni, adutuo, akayo, kunsun, wo obi ho asem wo mu wo honhomboni, but wo da so ti aso dem so ye Kristo ni. When the no, what me gin who di a man to free no. Was that so sound thing that so timi mu, but that's what I saw them say be Christian. A quadro that so be mu, but that's what the tap. I saw them say be Christian. Nya chom that so be mu, make come in your home, sir, me so be a Christian. Yes, sir. Eh? Fellow can say minimum, yes, no. Was minimum yameno, Nelson Manenko, Mama Munko, minim so to me. Nyabere ne kai Exodus chapter 5 verse 2 going. Nyameba ne kai unu sa akoma na wode gidie. Ekotene ni mu. Na ano na wode pai mu kan so kode enkwagye emu. Roman 10:10 no. Oh say ugidi pa. Yes, akoma na wode gidie kotene ni mu. Wode gidie epa ne ho achi. Wode gidie ekwa agya ne nchen se me Yesu di se me kro no yi obema matimi agyan me dwama amoyi obema matimi agyan me nsam keken obema matimi agyan me nya atwum yi obema matimi agyan makwaduro yi obema matimi agyan me dwoto yi obema matimi agyan me nsadin obema matimi agyan enti wo bompa ye wo gidie wo Yesu mu di wano pa mu ka ekọ nkwadie mu eyi na di mani pa nyinara ehu no daddy wo abrabom ene wasetena mu enti na 2 Timothy no. Oh, second Thessalonians chapter 2 verse 4. Now what say Satan ama ebinom eti asori dan mu. Edi won ho kire se
Womo ye dey eye Onyankopon. Ene nipa bebre tete asori dem. Womo pese womo kyerese womo ye Nyankopon. Womo wo tumi ye bibia. Enti won frɛ wo ho sɛ womo ye Onyame ba, womo timi de bɔne kyɛ hwɛ ni ye. Suban bi e wo mu a wo dane Onyankopon asemani no hwɛ ni ye. Womo ba no sɛ Satan adwuma yɛ so. Atoro tumi ene nsenkyerani ene ahodenneɛ enyina emu. Ne de entene na ada nyina emu. Wona wi ene de oseye. Esan sɛ womo anye nokore dɔ no. Na wodi ama wodi age wo mu nkwanti no Onyame so gyae wo. Nyame ba hwɛ ni ye pa. Sa wo pese wo ye Kristoni a hwɛ ni ye. Suban bi a wodi ti Kristo sumu. A wo ye wo se leader, but wo ye na adafo. Ensenkyerani menu aba ensenkyerani e wodi akyire no nkyere sa be mo ye Kristoni. Me pese ye kama bra bo mu nsam kyere me. Me pese me hunu nsenkyerani bi. Me pese me hunu de be si wakina. Me pese me hunu de be koso wo. Hwe na Yesu de oboni kyawe no nya nsenkyerani kase. Wonyi Yesu ni. Ema Yesu mfa oboni nkyaw. Wonim se no ye nsenkyerani kase be boa wo. Nyame ba ensenkyerani bi ne ho akyen sa wo. Se Yesu de oboni akyawo. Na me wasesa me na waye me nipa afro. Nsenkyerani bi ne ho akyen sa. Ani Ohun se etobere bia se wo hwe Acts chapter 8 na verse 9 going ni nyina na owura bia ye frɛ ne Simon ana wo ye dunsini sakyrai ebe ye Kristoni but was say ene se sunu wo me no mie no ene ye de titi aso dem eni ti mi tua sika na manya de tenene mi tua sika na manya owura ne se wo kari sika mu oduro commerce afo no se wo menye no ma no konkron wo se da bi konkron Acts chapter 5 verse 32 ne se eye sitie ne yedinya konkron enye sika enye mi diplom enye mahunyade enye mi tumi a mi wo enye kasa mi tumi kasa enye preacher mi tumi preacher enye adwuma mi to na mi dinya konkron na mo ye sitie abrabo pa subampa adwempa ensusuye pa odama pa enye yedinya konkron no wo mo ka kyerɛ ne sɛ woni ne sika nyera ene ye ka kyerɛ wo sɛ fa sika beto mpaye ene Kristo sumu a wo ya mo yi sika saa susu se wo yi sika na benya nkwaje be nuanya saa o sika ne mpepa wo boni da sika ne ma wo nye Kristo ni da sika ne ma wo hu nti da enye no wo yie no a wo jai sitie ye na wa bra boda so te boni mu no men kan kyerɛ wo sɛ wo sika nso no ntimi fa sika bo nyame adwuma fi sɛ Bible se nipa de ne hu nyina ma Kristo na japade nyina wo Kristo. Enti sa wo di sika ma Kristo na wo jaya abrabo pano a wo boa ene nipa bebre o mi sika nti kire sa wono ne yebodi din wa asori mu wono ne yebodi din wa wiase wo di sika ekoto konkron me pese me kai wo se sika na wo yie no nkire se na wo bokro no wo kokontokwa na Kristo adwuma hia wo mpa mu nka no kora nkire wo nyame ma no eno nkire se wo benya konkron dabi Nyame ma Kristo fo ma pan ye wona wo se Galatians chapter 3 verse 27 ne se obi a wabo asuko Kristo wo hye Kristo Kristo fo ma pan esesa wo mba ya abode foforo wo mu subanda da ne twam abraboda da bi no wo jai wo mo jai sankeka wo mo jai brabone no nyinara Kristo fo ma pan no se munya bre na se wo kai a wo Galatians chapter 5 verse 16 go you know wo se obi biara wo Kristo mu no omo nam wo se munim se wonna wonam no entimi nante honam fi se saa ne ma mienu nhia dabi na me se monante honhum na mori ne honam akonachi na honam kondo tia honhum saa ne ma mienu nhia ma ne yeda enti sa wo honam na wo honam mu wontimi nkasa wo ye Kristo ni na ba yeda so wo mu Kristo ni na krono da so wo mu Kristo wo tumi se wo tutu saa honhum fi no afiri wo mu Kristo wo tumi se wo tutu saa ewudie no adwamansem no krono sem no bayi sem no firi bi mu medwene me nua ba bi ho adwenbone me pesa me sai no adai ena pesa wo sai busua no mu nipa nyinara wo pesa wo sai adwuma no mu nkwara nyinara wo pesa wo sai nkwara wo hu wo mu nyinara adentira sa wo ye Kristo ni ama pa sa asu no be firi wo mu enti ye Kristo fo ama panti no ena sa asu no wo ye mu enti ye da so da honamu sa ne ma mienu nhia
Enti wo unsa oba verse 19 kamina wase honam nyuma da di pefe adwumamo efin ahohwia bosonsom eduto akayo kunsun papamu nitan agobone ede de tete saa obi a wo saa suwe wo humu nya heaven koda waka to aso verse 21 wase obi biara wo yesa niam yi enya wo nyame ahenie ne da wase saa no waka kire ye 1 Corinthians chapter 6 verse 9 kam enti na we kan say de ye ne se wo gina wo hwe ye na wa hwiase mini aba ma esu ya wo mu no eye honam su e na wo ti aso de munya kristoni prophet pastor asopeni bishop esu we na wo mu no a wo ti aso de mu no munya kristoni sachara wadwen jaisu no makwan me kristo yesu ntra wo mu fi se wo kai verse 22 kami no a na ho maba ne wodo anigye asomdue abojo kire ayamuye odwo eni da ho na ni da ho wojo onfa ne hu ngobra ne mamu wo yo obia wo wa abotre kristo ni ahuni abotre kristo ni a ye bo chichasa wo ni abotre bro no so no asem bia wo na wo se be frɛ wo efie wo abotie no wo asem asi ho no obia ahuro dwae no wo ne ye be frɛ wo frisa wo na akoko nye frisa wo na ye mfa wo fichire wo so ye kristo ni wo sɔre ya na wo kutu praise wo sɔre ya wo na wodi asɔre animu hu ma ba wo sa wo ye kristo ni a saa honam nyuma na wo se firi wo mu e kristofo honam nyuma na wo se firi ye mu enti wo se sa honhom de nam wa saa nyama we honam ni nyuma na ya bodi nyina ra asenu yam enti e kristofo amapa no abo honam ene ne nhyeso nyinara ne nhyeso die nyinara asenu yam saa na Paul kan Romans chapter 8 no verse 5 na wonam honam famu no adwene honam die eni nti ne yakwa asori ya ntokwa ya dwendwena ya aka obi ba na taade anya yin ne ya ka ho asem ye de yakotena asodem ya buta ya no na manfo ho asem nkwa ne be kasa ataade ba kwa na wa hye ndabia duku kura anya fe ye na taade se ne yete na ye ka ho asem yakotena fie ne ya fa telefu eno nkwa ne ye ko so de ye nka ho asem da wo nya kristo ni wo be hye se wan sa kira wadua se ye nya sa ne ma ya me ne anwa dafo mo ye be hye ebia wo sofo pastor won kan kire wo prophet won kan kire but me kan kire wo se sika wo yenti ne won kan kire wo chana de yenti ne won kan kire wo ne wo twen print ne won kan kire wo pawuti ne won me pese me kasa sa wo ye kristo ni asasu wo ye firi mu ko wo firi honam mu niam ne mu verse 8 no wo se sai wo se na wona wo honam emu no entumi nso nyankopon ani wo se honam mu nyuma na wo bo odi na dwoma ma ofia hohwie abosonsom akayo kunsun papamu nitan agobone ene ne ekeka wo di agobone dudu wo yire wo kunhwa agobone bia woni ababa wadidi enyensin basabasa bi kristo ni amapa enye saade kristo ni amapa twe ne ho firi saa ne ma nyinam kristo ni amapa de ne ho ma kristo na kristo ye ne foforo obeya abode foforo enti munyi moreka dada no si abeya kristo for dia ani ye na 1 Corinthians chapter 5 verse 7 ka kire nse mum ye nyi moreka dada no na mum ye nye eniyama foforo sede mu ya piti no verses mo aho an nye fe aho ye se ye kristo for ye pastor so ye prophet so ye doctor ye evangelist so ye o si aho an nye fe fi se e moreka dada no subandada no eno ana ese kristo som no subandada no eno ana ese ya brabo no subandada no eno ana ese ya busua no subandada no brabo dada no esudada no yasan akofa ida so timu okunu on prabiti kristo som o ye leader krono aprepridie eno kura kan hia no on kan kura nkyere nyamema misre wada ma woni mra wo ho so wankasa kwa wo twere sem no firi se wona wo ye kristofo amapa no John John ka kire yen se wona wo ye kristofo eye no kure sa wo John na kan chapter 3 verse 9 kamino wo se obiara wo nyankopon awo no nya bone efiri se na bati ni mu no ntumi nya bone efiri se wo nyankopon na awo no ye mu na wo nyankopon ma no wo bonsam da die verse 10 eye no kure no wo kan period wo se onya wenu no onyame ma no obonsam ma edadie obi a onyame awodo no bone no de hye ne ma obefe won pe na ne nye ho firi se wo ye mpai bofo firi se wo ye baburu suani firi se wo ye Yesu Kristo dance ni kire se wo pese na brabo yi Kristo kire de biara da o dwane bone o suro bone o po bone na wo de no nyina ma Kristo wo do nipa wo wodwo
wo abutre nyame ba wo se wonna wo nyame awo no wonna wo ya Kristofo amapa no wo ya obi a wo nyame awo no enti ye ni Kristo nyina ye nipa baako senia Yesu Kristo waka kire ye wo Romans chapter 8 verse 9 so obi ni Kristo honhom wo nyane dia honhom dwane bone honhom a prekoda nim honhom adwene nipa ho honhom ka no kore honhom agina no kore so honhom a emfa no kore ensie honhom akiri nkontompo obi ni sa honhom so nyane dia fi se sa honhom na verse 14 to 16 honhom na kire wo kwai enti ebe ye wo nyame ma ye ni Kristo nyina wo honhom baako Kristo ye wo nyame ba yenso ye be ye wo nyame ba enti ye nyina wo honhom baako enti ye wo se ye nante se ne Kristo nante ye no Kristo fo amapa no Kristo fo amapa no se ni nua yira ha no se ni nua ye de nya ha no ye mu na ye hu no wodo no se ono de ne kra to ho ma ye na esese yensu ye de ye kra to ho ma ye nua no hallelujah Kristo ni amapa de ne kra to ho ma ni nua enti na Yesu kai wo John chapter 10 no wo se wo gwanhwefo pa de ne kra to ho ma nua no se wo ye Kristo ni amapa wo ba dwuru nua ho wo nhye na so ama wo nua nso huna mane Kristo de no kra to ho ma ye enti se wo ye Kristo ni amapa me ye Kristo ni amapa wo se me de me kra to ho ma wo hwese ne yare we ba ye amanfo asafoba no ne ho hia no oni adwuma ye ne ho hia no na emom no telephone number nie bank number nie mon send sika na wonim kan fa so tua ne daika wonim se ne wo sididie wasra ne pen wafra ne pen wakodo che pen wonim situation wonim condition wonya Kristo ni me kan kire wo se wonya Kristo de ba go kan no wontumi fa wo kran to mesa nwae no bebre aboko bebre ayira bebre de obedie kra di ma wo ti amano ne woni krata woni adwuma ye woni ba bi da edie ne obedie wadwene ho da wonya Kristo ni amapa ede ne kra to ho menwae no sa na Yesu kan Yesu se o Kristo ni amapa John 10 verse 11 no ani minu ogwanhefo pa no ogwanhefo pa de kra to ho menwae no enti sa wonso do nua dia wonso ye Kristo ni dia fa wo kra to ho mawunua period Yameba, who is a Christian? Wo ana say wan. Enti ye Christopher. Eni abara boda so ye dada no a. Oh, ye tinta ye nua no yi. Ye ni doi. Ye nka no kora nkyere ya safo mai. Sika ho de bema ye nti. Titare ho saa. Hwe. Wo ye leader, hwe ni ye pa. Wa sori ni mu a. Amanfo adwaman nko ane kro no nko ano. Konkron timu. Debi, se wa nka no kora nsa kyera wadwen na wa mompa ye yi ansere Kristo Yesu tumi no na wa nka no kura nkyera nka bone ani mu a menua ebe yira ma wo yes fi se Kristo be busa ho asem papa Kristo be busa ye fie ye ma no ye ntimi tete wo mo nka no kura nkyera wo mo kodye nyema na ye de ba hwe ni ye who is a Christian Kristo ni ye obi a wode ne kra to ho odi Kristo anamo chi pepepe wo do wo tima wo ayamye wo de bone che wo obi a onfa bone ntia bone ka wo obi a oju wo obi a wa hobrase wo obi a kra mpempem wu a na eye ne ya wo obi a ehye ne kro obeyi ama obi oh nyame ba ye ti asemu yase anka bebua ye bebre ke be gyan ne ma bia ye na wo adwuma mu no eje se me kwa asori me di tumi ho me kai Bible me di tumi ho me di Yesu di me di tumi ho da bi wo sin kire se wo ye Kristo ni ya asam no yofo wate moma yenya asam no yofo na ma yenya tiefo nko na da ye ho ebredru se Kristo Yesu wo ba eni tie hia se me ne wo ye dane ye ho ye de ye ho ma Kristo ane se mudi ma hyade so a mo betena me domo se ne me di maja hyade so na metini domo no ye eni ma hyade se mo no domo ho se de me domo no ara Mono domo ho si edi Kristo asedi aso ye dodo ye ho a oh Yesu Kristo kai wa John chapter 15 verse 17 wase we na me hyam samo dodo mo wodo hunia nya wodora ama pama hunia wate ja hyam do hunia tetankuru om saa no wase ye dodo ye ho Yesu Kristo pese ye dodo ye ho we na kire se ye di na asedi aso adofo moma ye dodo ye ho na wodo firi wonyame 1 John chapter 4 verse 7 and 8 onyankopon ni wodo no ni din no se di na hyade so a eno ara na ye de hunu se ye ni no ne ya Kristo fo amapa esuafo no dodo won ho apiripiridi firi won mu empapa mu firi won mu watan firi won mu kasafi firi won mu won nya wodo ma won ho
Oh nyame ba. Sɛ Kristofo ye Kristofo ama pan bedu do ye ho. Yenye katika do. Yenye sɛ me manade na me ne nakoda. Me yenye sɛ me manade na anu no wa medam asintimi ma ne bio. Sɛ wo ye Kristoni a do wunua pa wo ho achi. Jai wo ne Yesu ba. Dia wo ye no wo twere. Jesus Christ wo ba. Obefa ne mapako. Who is a Christian? Kristofo ama pan ne won na wo ye Yesu apede. Na won ne nante. Oba de ne ntira nim kire me no omie no. Obra enche ne wabai no. Nyame ba. Pesa me kai wo se. Kai no. San se obefa ne ma omudi na hyede Yesu. Omo apa wo ho achi ne Yesu nkuto ne nante hwehwe o mabrabo. Enya asori a wo kɔ asori din da wo so. Enya pani a wo ye. Ena kire se wo ye Kristoni. Enya suku dudu a wakɔ. Hwe ne ye. Obetimi afrɛ me sane a ye ne da biara da no 0032 465 728 oba de ne ntena nim kire me no mie no oba de hia kan ye ho na yintimi fo asɛm obres ne fata wo wadom ti ye pese ye Kristofo fa ye wadom ti amen.